Onyamiti asefo na konkonofo ene anope ye da trade ampo nyankopon ase abojie ni adoye a woni ye na di no onyame adom nso wode yen asa hye da foforo mu a ni ye ni naso na onyame de adom yen eno nti na anope onuadofo sie wo bibia ye dia ye wose ye ne se ka se Israel nyame asedanka wodi efise ne de ya chede sonko achede a ensem fataye ene Awurade de amaye na ne che so kura ne se wa hye mpo se obekraye ono ade ne training ni fa be soye mo onuadofo ensuro ema wo kumantu efise ne wa hye wo bone ye ono kofo wodi ani se gya wo pemu ma no dwane kohye ne tabayase na wonyame emma wanim enwu aseda eni ti na no pem se be ka me ho na ye na se nyame yase efise wo ye na nadoye wo hoda menua ye mo empaye watumi ni anim nyame ye wodia anopaye da wase eye wadumu enu ti na ye nwiesa onyame nisi enaso ye hunu nku ni die franka na wo ye tifi oh asedawra asedan kawde okon kase a woko ye ne se wo bie ye ne a nkanya so asedanie nanso ye ni hwe de beda wase efise de wo nyina ye wankasa wodia enu ti ne de ya no fafei ya wo hia firi wo tiasefo ho ne se ye de ya no ebeyi waye na ya kanfo odi ama wo mani yeso na wo hunu se woni wonyame anope ye ma wodi so onyame tiasefo ye yi waye ne ya kanfo efise de ye hunu nyina efiri ho adoye ne mobro hunu wanim ti a wate a kire ye ne yabusua ewiase mumpo ne awaya ama ye no ebro ya adwene enti ase so ani ti yasem nyina ne se odafo pa omabutu wanim o ye twahwe na se ekasa beje waseda beje wayeye beje wontontom ewe yen Awurade Yesu Kristo di monti amen onuadofo na no pen so onyame asa frɛ yɛn bio sɛ wode nasɛm ɛhyɛ yɛ den wɔn ma yɛ nidaso foforo na wakyerɛ yɛ kwan yɛ bɛfa so a yɛbɛtumi aba n'anim abra ehu ebiara enim efisɛ onyame atrɛ ne nsɛm ama ne manyina ne enti a yɛntimi nhunu onyame tumi ne enti a onyame anwanwade entimi nkoso yɛ bra mu ne sɛ yɛgya onyame nsɛm ntem dodo onua sɛ haw ne amane bi na bɛto na wo bompa yɛ na sɛ muayɛ maya entama no abamobu enti wasɛm ya na yɛta ka pa ne sɛ Awurade na wowɔe onua Awurade nkɔ baabia Awurade gyina wo nkyɛn Awurade kura wo mu nanso yɛn na yɛgyidie na atɔ baha yɛn na yɛgya ne nsa na Awurade die wonyaayɛ enti anɔpa yi so Awurade sɛ hye yɛn kran bio sɛ onua dɔfo koso wɔ mpaebɔ mu emre wɔ mpaebɔ mu enyei mu koso sɛnea yɛhome na yɛtwe mframa kɔ yɛ mu no saa na wɔsɛ yɛtimi bɔ mpaeɛ sɛnea home tie na wopɛ mframa na wonya na opportunity bɛba a wobɛnya mframa no ɛyɛ ahwɛ sɛnea wosi home saa na wɔsɛ yɛde yɛ mpaebɔ nso kɔ onyame anim saa na wɔsɛ yɛbɔ mpaeɛ menuadɔfo edin bia ni hɔnom a wɔde ama yɛ ɔsoro ne asase ase a nkwagye wɔ mu sɛ edin Jesus sɛ yɛbɛbɔ mpaeɛ ɛwɔ saa din yi mu na yɛde yɛn ho ato saa edin Yesu no so na yɛtie Yesu anum asɛm bia wɔde ama yɛ ya onuadɔfo yɛn mpaebɔ ɛnyɛ chiwade da na yɛn mpaebɔ nso ano ensida wonyame aka wɔno ane ho ntam ɛwɔ n'asɛm mu sɛ yɛbisa bibia wɔ Jesus Christ din mu a wɔno de obetie onyame ayɛ ready sɛ wobetie yɛn na wɔhyira yɛn abuso akyɛn sɛ ne yɛbisa ɛne sɛ ne yɛdwen ho mpo sɛ yɛbɛbisa bibi biara ɛwɔ Jesus Christ din mu na yɛma Jesus asɛm ayɛ yɛasɛm na yɛnante Jesus asɛm no mu dia o wonyame se ɔbɛba yɛn nkyɛn na wɔbɛhyira yɛn onuadɔfo sɛ yɛbɔ mpaeɛ a ɛnyɛ Yesu din no nko amu o na mmom ɔsɛ yɛma yɛn ho kwan ɛma honhom kronkron no nso inspire ɛma honhom kronkron no nso ɛkanya yɛn onua Bible de ama yɛ sɛ sɛnea yɛsi bɔ mpaeɛ kora yɛnim na mmom honhom no ɛna de penia anikabea ɛdi ma yɛ wɔ agya n'anim
ɛno nti na wɔ sɛ yɛma yɛn ho kwan ɛma honhom kronkron no ɛhyɛ yɛn ma na watumi adi ama onua sɛ honhom no nti wo mu a asɛm bɛn na honhom no ka no wɔ agya n'anim ama wɔ ɛfiri sɛ wɔnim wo wo so wonnim no ɛno nti na wobɔ mpaeɛ me nua srɛ honhom no ma kwan ma honhom kronkron no hyɛ wo ma na honhom no atumi adi ama wo honhom no atumi akanya wo na wo so watumi abɔ mpaeɛ a ɛsɛ na ɛfata sɛ yɛkɔ wɔ Nyankopɔn anim a ɛwɔ sɛ yɛde akoma a ɛbubuo ɛne gyidi a atoro anim ɛne kɔ Awurade anim na sɛ yɛyɛ ne saa deɛ a yɛn mpaebɔ bɛduru adom ahengua n'anim onua dɔfoɔ anɔpa mi hyɛ wo nkran ɛhaw ne amanneɛ ne dɔɔso nea wofa mu no ɛdɔɔso ɛbu wo so wosɔ mu na ɛhyɛn wobusa ho sɛ mebɛgye Kristo di yɛ koraa na ɛyɛ anaasɛ sɛ ɛfiri sɛ nneɛma yɛ ayɛ worse ɛkyɛn sɛ na wonim Yesu bade me nua ɛnyɛ mu deɛ wofa mu no ɛyɛ wo gyidie kakra no ne yɛsɔ ahwɛ sɛ wontimi bio a ɛnyɛ mu na mmom sɛ Awurade sɛ Awurade afei deɛ me nsa yɛ apa ɛne ti hyɛ me den ma me gyidie na mentimi kura mu firi sɛ menim sɛ ɛyɛ dɛn a Awurade so remfi me na wo sɛ worennyae me onua dɔfoɔ Yesu ayɛ krado sɛ sɛ yɛbɛba n'anim na yɛbɛsrɛ no nko a wɔbɛboa yɛn sɛ yɛsrɛ no honhom na hoɔden a wɔde bɛma yɛn sɛ yɛsrɛ no gyidi a wɔde bɛma yɛn onua dɔfoɔ Yesu ayɛ krado ama yɛn sɛ yɛbɛbɔ mpaeɛ no kura mu na yɛsrɛ no gyidi a ɔso wɔde bɛma yɛn ɛno nti wɔnka nkyerɛ yɛ sɛ yɛmmɔ mpaeɛ baako pɛ o na wɔbɛboa yɛn na mmom ɔsɛ yɛnkɔ so mmɔ mpaeɛ yɛmmisa na wɔde bɛma yɛn nanso ɛnyɛ baako pɛ onua ɛwɔ sɛ yɛtɔkɔ so na yɛgyidi sɛ nea yɛsrɛ no hɔ adeɛ no wahyɛ yɛn bɔ sɛ wɔde bɛma yɛn onyame ɛnyɛ wɔ nipa na wadi atorɔ onyɛ wɔ nipa ba o na wanu no ho so wɔbɛka sɛ wɔbɛyɛ biribi na wɔnyɛ ɛno nti na wɔsɛ yɛde yɛn ho to no so ɛno nti na wɔsɛ yɛtwere no ɛno nti na wɔsɛ yɛgya yɛ pɛn mu nyinaa ama no onua dɔfoɔ anɔpɛ yi mekamfo Awurade ama wo ɛnyɛ mu ɛwɔ mu ewiase no ama anidasoɔ yɛ asa bare anidasoɔ wɔ Kristo mu sɛ yɛde yɛn ho bɛto no so na yɛbɛgye n'asɛm adi nko ade a anidasoɔ wɔ ne mu ɛno nti na mekamfo Awurade ama wo anɔpɛ yi sɛ me nua menyɛ mu aka kakra bi na Yesu esane wɔ wo nsrabɛn mu aka kakra bi na Yesu aba wo nkyɛn nanso sɛ kakra ne bɛtumi awie pɛyɛ ama wo a gye sɛ wokɔ so abata na kenkan gye sɛ wokɔ so ne ne di nkɔmmɔ gye sɛ wokɔ so asɔ ne mu ma Kristo nya wo botan na wɔbɛboa wo na wɔrennyae wo da onua dɔfoɔ yɛ mmɔ mpaeɛ tumi wura yɛda wase ɛyɛ nokorɛ yɛne yɛgye mu ntɛm yɛgye wo mu ntɛm nti yɛnhunu w'animonyam anɔpɛ wo hyɛ yɛn kran sɛ yɛntɔn kɔ so gyidie nim a obi ntimi nsɔni na sɛ yɛbɛtumi anya gyidie no a gye sɛ yɛsrɛ wo Awurade yɛsrɛ wo anɔpɛ sɛ ma yɛn gyidie a yɛde bɛkɔ so abɔ mpaeɛ ɛdin bia ni wɔ soro ne asase a tumi wɔ mu na nkwagye wɔ mu sɛ ɛdin Jesus nanso sɛ yɛbɛtumi asɔ Jesus mu a gye sɛ Awurade wo boa yɛn nyame honhom kronkron no anɔpɛ yɛfrɛ wo bɛhyɛ yɛn ma wo bɛtena yɛn mu bɛboa yɛn na yɛtumi asɔ Yesu ɛdin no mu yie yɛtumi asɔ Kristo n'asɛm no mu na yɛtumi anante asɛm no mu anɔpɛ yɛda wase Awurade yɛda wase sɛ wama yɛn anidasoɔ sɛ worennyaa yɛn na worempa yɛn ɛne anɔpɛ yi sɛnea Awurade wo bɔhyɛ a wode ama yɛn nti yɛsrɛ wo yɛatene yɛn nsa ɛnɛ da yi so sɛ Jesus soso yɛ mu ɛ na anɔpɛ yi ɛne yɛn nante yɛde frɛ wɔ w'anim wo na wode da yɛn ma yɛn yɛnim w'asɛm bia baabi akwan da bia ni hɔ a yɛnim nanso wo a wode ama yɛn sɛ yɛfa mo ho deɛ a wobɛgye yɛn ɛne nti anɔpɛ yi aba sɛ Awurade fa yɛfa mo ho na fa yɛfa sonsonomia so fa yɛfa kwantempɔn a wo Awurade wode ato hɔ ama wo ma no na sɛ yɛnam so yi deɛ wo sɛ wobɛgye yɛn ɛno nti sɛ nwunu dwo a yɛtumi anya the reason sɛ yɛbɛda wase ɛfiri sɛ yɛwo Awurade ɛna wode yɛkɔɔyɛ ɛna wode yɛn aba yɛgya yɛ busua santene yɛgya yɛ adɔfo awiase nyina hyɛ wo nsa wo ma ɛtie mu frɛ wo Awurade sɛnea situation ne sitie bia ebi deɛ yɛ yareɛ ebi deɛ yɛ adwumasɛm nkratasɛm anidasoɔ yɛ asa abusua ntam yɛ atete Awurade sɛnea tie bia sɛ yɛde ba w'anim a wobɛboa yɛ nti anɔpɛ yɛde yɛbusua nsɛm aba wo Awurade yɛde yɛdadwene aba
Jesus kaye ye yare won so ye dia begu wo nase se ni adofo bi de ne bubuani ne baye no se ye dia adofo asekete wo wani Awurade wo twam we ano pe kai wo mo na ma wasomdwe mmra wo so so won sa ne pagya wo mo na busua nyina fa aseda ma ene de ye da wase se watie ye na watutu ya namo ama ye sede ye wo pe ne be hye wo din animunyam asedanka wo din se waye yensa e wo yen Awurade Yesu Kristo din monti amen.